Pacho, who my brand here what way? But so minimum. Okay. Yen fancy I said near what TV no somla. Na yen kwatie David Asante ada oba ha se no no amane ya wode e boy minta maybe see oba menenete eya wo se ana ono mejire menenete ha wo kan sama kama ni nsi so ya me say you are not sure mate mejire no na menenete na menena wo nkwala nsia na nkwala nsia no na dakro mifira adwuma bae na ye dwoda na ode tu manim se sebe mo anim a ne pants ene ni Brazier ane na David ayira ni pieto ne no form bo ha Brazier ena de ne ntoma ena ne mpaboa baako ayira so ban le form ndi bibia baako ayira no for na yemienu but Brazier baako na yira ye e pieto no so kata to mienu ho so baako na yira ye sebe na ayeme se aguro bi na oyeden odi nti eye sa na me hu si na ni abre no na me frɛ me ma empanifo na ewu mu no ese o mombra mbibi sa ankwala ne sa de mo ma American ni na de mo ma American mo hu obi aba ha abefa bibi sa o mo se daada bi ni me nso ma hu bibi sa o mo se daabi oba ne sa una onim de wa fa de na wo de koye den e koye ti nyame nu kro kan sa e ha me e ma mi pie me kobo me papa amane ti me bo me papa amane na me papa yes oba ne kra bo na amane be 1 week ena fe no oba ne ye den e bo me amane ana e me se si e no ka kire me en papa se ne minya botre na se ne tie bia e be hwehwe obeboa me ya hwehwe de oba ne kan se no kre se enya no kre me se mate edwoda ne brada pepepe ena oba ne maame e free sehwi e ba enti mi wadwuma mu ena me papa frɛ me se oba no ene ne maame aba na omo baaye na omo de okawa ene o bible aba se onwale biem na oba ne maame nso amane o de baaye ne se na busia pani se omra me fa oba ne nyeden emra na oba oni bi matia ne ne mayira de onti mi ma one bi ma ne ntra tie eye me papa frɛ me ne me baaye nti ene oba no e maame e kwotena ene o de tu ye nim ne ye kire se sanity e dia me papa jitu sanity e dia ene ye ade e chia onko na ono be fa ba bia ye den ahwe ti di o kan no eye no kra na se enye no kre ene ma me ne ji esusu yu na onde wa ble okoda ade e chia ye sabi obi a wase abade unti me ne na edan ba akum ta ade e chia ya me tu ka me kwa adwuma me papa frɛ me se na ya homa che be fo papa frɛ me se membra ne se ne oba no ene ne maame ye dem ho no anhwa omoko emisa omoko ti mi di moto ene ba afi me ba afi je so ma park ne man di kura de enkwala ne bi adikan mi yes no me mpre ma on fa nkwala na nyede enko so no na ekwa nkwala de me mpre ma na nyede enko en papa se me nyani gidigidi ne nkwala de e den la me ba ene ja opata mi ana mi ja no de nkwala no ekwenti ni maami na se mo kan se nkwala no kro mu ni musahwi ho to mo ko yelen ekohwe ho misiyo to mo da mo ko ye na nwumre me frɛ ma koduro se an ade chi bia me frɛ o ma me ne nkwala no kasa mama me ye besi nne amene mo kasa yi afi de oba no maami ase mo kan se me ye widini na me de oba no ene nkwala no ekwaji sikaduro okay ne maami ne se ode ne ba no oba no e maame na eka o be me de ne ba no ene ne nananom e kwa akwaji sikedro Dave asamo a wo de ba ye ne nie pa cho so twa kronkron nim e fama yansa ai na ye misa wasem sima ba ko mienu pe na ye nkɔ ye nim pagya kɔsoro ne ka bi ka mu ya pesa wo de ka ho na so pesa wo ti bi frame asam na me de ba ende eno ano no na me de asam ne ba ye no me hu ne se oyo ba me ne na wo nti ni me mpese mekɔ asem nim deep but nsɛm a ɔno start ekeka no na ase ɔkɔ free akiri na yɛlen aba but asem a me ba ende ma no ensesan eno na me dina no enti na wo se yenye den ena mfam wo me pese me ye ma me ne se anya me nko yenye mo wa pese sompa eye de boa me ne se asem na me yere ene ma se no ka no minim ho hwe emu de wa hen eye se wo se me de ni kwaji sikaduro alas mkra mfra oba na oba no so gitu mo kan se se bi mi apopa na se nsuo e de ni kwaji sikaduro no
minnim ho hwe ne se ne be ya anokre ebe da adi ana se ne be ya me nso me hu be san ana me kuro me fro obi ba esoma na ono nso be ma ne bakọ ana me fro oba ono nso be nya agina ho ama me enti me de brem ada ukuro mu no e se obi ya mpa o pala akra asoma na ye so oba akra de ni kwaji sika duro oh e wa kwa fodo a me ni oba akra agina ho a ye se an me de oba ne be kwaji sika duro ma papa me yira ase e de ne ko akwaji sika duro na kwa fodo ma so se musuro wo ti se de ye ti ase fodo abesin ase fodo abesin ase abesin ase yo obapa mamme akwaba ya no abomode akasa kese de amame wate bibi abaye fine why na kwa akomato ye ma ha se prosi ni ha prosi wa ha kran so so a waba ha ne ye mo obi anchew onye boni bia why enti nya kokodro na kasa o ma me wa ha se minu aba ko di grace oni ma me nso di grace enti me ba no nti kasa kese ma mo ma me mete ya o ma me no bi nso so nete ya no why o so fon nso so na gina won chia nti no shake me pa cho akwaba ye na mama na ya fra o sen but o me de minta mavis o kwa sorry ana se o som kremu ana se me wo me na nanom ha se no ma ba so me ko Pentecost o ko Pentecost pa cho matemo fa twa kronkron no enfama amesra papa bi ohini ni adazua sofo mami premeni baby owo bia no ye nchia no ewo ekwan so no nkoso no ne ye candifo na ene okwaje na home na wakotwetwe ni pomo 21st clinic said be ye yakopon ye adomu a eda juada oba beji na adwa na wode ensem polo etime abramu nti ohini ni baby owo bia na wie ye ma wa hebrew gidi se wo ho eye abranti ama ne bo ene wada roma ye se chia me anu masam ka wasina na wasumwa ya hyada abo ama watie enti ade ba asem na wo ka de afa ho abrantie wunim no te se de wo ka no na de na si potia wa bra motia wa awafo kama ede na bete bayira ho mamu a ama na amu akese enti o ma mpacho de kan no me kru amene ne wo memai ono tuhi okay na ofa me na misua me ko JSS manwie mfas me ko form 3 na ono ne first be ma me fa no na menyemaye ono ne be ma wodi nkan ne tena ye wanfa ana odo hye akira na ofoso no no kodai baby climate ma ka se force wom because woni oba ye bibi na wante ne ho ase ye force but akire no se woni na wo sen ensia nti ba ko ne wie ye no wo so ofoso wo no okobo prosifo amane but de okobo o ma me mo amane wa mo panyi bi amane eso so ho ye o debi enti wan for so why enti enyi anu firi mu ne ye ntoa so ti wo JHS and wo shia wo ene me wo ye ti me wo me first one and am ma me mba mu se so be ware me de onye me ho ade okay ena ombisa no se obe ware me no ye me ho ade oye me ho ade no me chense machine ba ko esiso but machine de be se ene we dua ma me twen na we dua na yeto ye boy e no se machine ba ko sidi ehun ade yo ne se mo amamle mu no sa na ya na mo ye no ko school no anwie na wa ma na anwie na wonyema ana okay oye na ho ade a omoje o yon okay eno anu no nti wono wantwia okay ma me da na wantwia ena ija yeto ho ni ya wo ye ma nsia ablaboni de ne mu odi esunya me boai eyeye na me ye na adomo ye mplako sa mane toka otoka nyame ye na adomo si dan enyuma de nyame boa no ye bi ti ono aso ye masem okay tina me nshada emfi no bedi osa kofa ba ye ne de e masem na anos okofa kusasi ni abayewa ebi bae akala no dimani ye me bo wa akala wasise na na nyina na netifia na yeti kuro ba akoso enti wo fie na wo bo wa no na obeti tompo ma echi ana se e de no ti ana ba mi fie be fa mi fie ni mu otimeka e be pem tokwa blako a memenka no makota ade wo kan no aka de wo ye wo pote na aka so wo bo akola na no ye a ehu ade koro wai otibi betwam wo fie kwa no no aye dai no twam mpo no kwa na aka che be ma ne se me na me ye no be 1 week kura na e chop wani mai
iti yedidim saa oton ka ne ma hu sika emwa no so oton so emwa ne bebregu oja emwa ne ma me be 2 months bosumi mienu na me ana me hwe emwa watima yi ba kumpa ama me se bi age oton yen so adimi po anka chance me e bi ama ton emwa no tije 1 cedi mpo na okoto ka no wie na oton ka no okofa age na oton ka no okoto ka no ka kira wo se watoka enti ye no satan no obo akwahoma na obo mako na bibia ye kama nti wo de na peko na pesa oton ye no woje ye no e bia oji scan ko nte wo de ma onti mam kra ye bia se me no nyina na able ti na wasa bia kwan bi so no jine fa to yi entoma bi kura mpa na samena bi dware wa mame ani na eto se ye boy bla ana odidim sa na de kofa again nche kofa again po de na afefi po de ofiensa nti omo ko han dan ya na omutim one ne ge no ko han dan e wo kromo ha ne ge ne ko SS ohwe ge ne SS mani wie na da ne ma na pe no wo JHS no sa kofa SS ni ada school for nkwa na ope wo mu school for ma nkwa na ope wo mu to aswe nti ohwe ge ne SS mani wie na bra kwa no muso ha omo dan ya omutim nti didim sa na de beton ka no oton ka no bi ma ni bi a na otwi still na ne mwane bi da so hu ewo mu a na ohwe situation na ekona na omutu free krona ye ne womatesimo na okọ ha da okrofufro so na omote nti omote kroni so already so ne ye wo no ne ma me fie na oka che me say ye free ne ma me ho ma ye ma ye nkọ ne ma me ho bi na ma for sense so ntimi hwe ne ma nti ye mbla ono ne fie oka ya ne me fie nti later no na be hu se de oka ye no kra na me ja ne ma me hoko na me twen kola ni na e bai ye bai so akohu ge susu a afi ye chopo ne ma e bi a week no ama 50 cedis nkola nsia na sa bre no na wo ye adwuma be na me metonton samna kakra okay tina sama for susu me mun kakra okay so mu otu ye omko kwa plus no bibisa ne se na de no otu eja oma ho no ma na so ka se e ho de enye wase nto mu oja ho be 5 years oja ho 5 years etu kwotena kwa plus nti obeba ho no ma e bia daytime na obakra 30 minutes bo ibu a ondi ye jina ho ansa Dave wona wo yere te wakofa mpena kada che oba ma se be ma sa wo twe mpena ya no aye fie ye na oba wo yere no na ni atimi age wan hwe kura won suspect obi sa so for hwe se meboa ena wo twe mpena no waja wo yere no ma ho emfie num ena na wo di wo ga na chi eyampa yo mama eyampa enye nokure oba o se enye nokure o wa ba so boy nokure pa wo adansefo e pa to adansefo eye nokure enye nokure aha ba ma mo asotwe kronkron mo wo na ade asem ne ba ye pe nokure wa asem ne mo enye nokure se makofo oba eja no 5 years eti wo ja no ho sen minya ne ho wo tu wo ne oba no ko fa mpena mpa enye se me fa mpena na me ko asole wo fa mpena mama ma fa mpena ba me wale o ware e kan no wo sa okay o kwa ye no ho ade me kweke oba le ho ade good o ka sa se be ma I like that e ma me papa e na busuan empanifo e frɛ no e de tu nanim e bisa nde obagi nyina enye mpena me ko fa enti ono ka so obage de ono ka so onye empanifo se o kan sa de a na se yenye ne sa e wo so oje empata nto mo ye si kusua nti kusua na oje be ma ben na akwa oba awore na wan twene mpena dada na hu no na akwaye ne ho ade mama de nti america ne sa no me bisa wasem me pa cho da ada na hu no ano na akwaye ne ho ade ana wona ne twe mpena kakra me pa cho enye dana asem na me bisa na yes or no hu no dana na wona ne kwaware ya na se wo twene mpena kakra enti wo yira sama wo kan de hin na nkontompo de o kan ayi kontompo mu se me fa oba na me fa mpena me tu eja ne ho mfi enti me se wo fa mpena wo se wa mfa mpena e mo no nya mienu wa ha se no mate mama enti wo fa mpena mpa cho ai utu kwotena na oni nyina na etu kwotena da ba akom do ni enye se me wa ha okwo ha da no oba no ekotena mu mpa cho ai ena uja oba wo yiri we se ho ekotena oba no ho dabi
Debiana wo oba we ho. Me wo we ho, e wo we ho. Eno ene sen. De wo de wani mienu hweto amu ayebo. Won say Na wani mienu we say no. Etimi ko obai wo na mienu timi ko agina obai wo. At the same time na mienu ni gina oba ba kono na wo ye ne sen. Mama de ni me ye ne say. Me ba we ho a. School fees mu tio apam dada mo wo ko enkranza na ya mu nyina wa hasa brampa esua tatis tie ba ha ye sua de. Na wo ye ne sen. Ba we menyi ni say ya na mo papa ntimi obi enso di for de wapa ho. Na wo ye ne sen. Me ba cho ne me wo da me de ko obi a ho. Okay, enti wo ma panyimfo no ekwo hu wo yire se wonye mpata no. Wone ne tena ase hyehye enna ene aduane no amu ensem de ma wo mo hyehye no. Wo oka kira wo yire se bia na awotwe meba abedi wo ntia no makodi kuma no so ho na awotwe na abosom ya na asese wo ye ne sa na de na obogum sa da wani be ka se waso okohwiegu we se de mo no watu na na akọ. Yo mama me da se emi se se ne ubisa no yo ma no ne as me no omnete ba ma nche ese ebi aha nansa Nti na ya ne sen. Me fa cho de ni me ye ne se obai se bi me hu oba ba ko no me ne won kwala nsi anti me ne obai tena ase kasae ese enkwala no empanifo ewum nti bra me hu oba ne krampo no na me wo ba bia me ye den me da be ya fit because oba be ma enko wachi pi me enko wachi be me say wonne obai tena ya okofa mpana no na se na hyehye ni sitie na uja no ho be se bo so me kodi oba no no wasa aba na wotwe no waba na wo ye ne sen da bia me wo no ho e wo oba we na no be da ye possible de tete me da ha me da oba ketwa no ho na ansa me da we panin so ho na ansa now you are talking aka se da bia me wa ha de a ye nti ase ye oba osesa na no ye no de to aso ma and I hear that to mu jam ho 5 years na 5 years ni nyina no ntina so ani junction ne so da ma oba ho a ebi onu ma se bi obeba ho ebi obeba me fa so oba ho e dey a 30 minutes mpo endi no oko me ba be mu a okita me 5 years na me wo na chi akora nda me so no osu da na odi na ja ho no oko oh nti akora ne ase ne kla o ko tutonga nti no mfi ni ba no David ne kra ne kodi ne papa ne ho mo ti aso do a onyama papa ne papa no oye ne sa no akora ne do ni film te akora ne ko ada musuronko sa akora na ne penso na ne papa ne start yen oda musuronko akora ne na ewe bono ko ani tembia no wa kese sa ne papa nti me wo keto ne papa ne ka chen sa on so onumu ne asene ne sunsumu ne nkanya ne kakra okay so yes I still na kola no nsheda nkenten papa okay o maka it is o ka che me say o che na ana oba me ho 3 days obuada mama ebi wo ma be 6 months ana 8 months afina no aba me ho ba ko menye me ba ni otoso 6 no ne yere ne plan shi am na asem o ka che me say nyinsen ne nye mikru na nye me oba no na cancer asem ne chiro ba so ai nye mikru na nye me ne ebre ben ta be da ben because anything bia no o wone ho incident na me manya mutinye san nye mikru na nye me wa akobwa dwama na me dia be hye no ampampa otie ne menyin san mikru anhwe awoka wantwia Dave mama ansere wa asem no edru ayakoso afampe to blame mama o girlfriend mpana say we yire afa yefunu da wo hye na pa mu nti no nyinsen no krampo na nya wo dia e ma wo gidi ya ma nyinsen no kra na wo ntene wani nhwe no ma wo ya kra wan koyi na fi hospital mama no kra enya no kra de me yiri kai mama eno ne me last me ba ha me be kan de o kan no sabe umpe be ma enka sem a ennim ento ne so nti da bia masema me de ba ha ne se me hwem a mudi anisuo asem ene ba ne hunhun mu ana entwa to so a enu so mudi emu asem eno kra de menso ya pe obi esi ekyente no enti na wo ya na masa ba wo nchen no se obai so betena ase no toto nsem a enye no kra e de gu ho a ye pemu no kra ye wi a ye ne mpanyimfo adi nkomo enti ebe hu de wo ka no kra ne de won ka no kra enti na mama mu nyina ma so twere kronkron so ko Pentecost we so wo kwa asori so ko break on sa so wo break
Ube resume 24th. But the 23rd bre nkwa akra why? But that's all one kwakwa for the kwakwa 20 wo ben ho. Ye kwakwa ye the oracle, ye kwakwa ye crossover ho ye de obekọ why? No wa sha say 23rd. Ababa watu aso, they say dia na dia pote or how wa do fa mu ni nyina no. Ena edie ben na esi ya sesei woni nkwada ni nyina eni ne nchen no. Said dear eka de oye ni se bia ya mpo de me fa mu no na ade mpo no tuko e na meti ho na me yem adwuma aka mepe peni na mu no heba bia kwa plaso ba bi otene kwa obesi ase anadu be 12 o'clock 1 o'clock ye dan ye kin ni say entini entum ntora dan won ma me hu kwan obefa so beru metimani no gina dan nim metimani no gina dan nim ada wa samayana me hu kwan ana we sunsum me hu kwan anajo 12 p.m. ana 12 a.m. anajo ahomache to 1 no gina dan nim ho na obi a ya wonte eya no wada se me hu ano o dan nim dan bi kra de metimani na se ne nsase me hey tobo ase tobo na asamba bia keka kone enwu abusia me yemu ahye me so se wo se mo amutie radio no se dako wo sori ye no wada na brantie nsasi ne koko na obemi ane me na se obebu ne buaguma na se obete na koma pani no na ne nsa ye dai esi koko na ne nsa gu me boso kasa kese mame wate na baby edu na se abusia kan ye hu SOMPA TV no so Facebook no ye SOMPA TV Ghana and SOMPA 3.2 YouTube SOMPA TV bra na wo ba no be like na wa share for comment bra ne me share mo bo fimu wo say the fimu movement president wo ba wo show inside the na kokon was on the president and ne ye be kenkan mo nyina messages ni tabusia for the bra pe mo ne ye be kenkan e na hu say ne nsa ba ko na se mienu na ne nsa no so no na wode na batwa na se ne nsa yemu anasa se na esi okoko ne nsa yem aka kire ye ya hye na me na oye ne san ne nsa yem se na egumebo itina mitimani na se me yem ahyem se me ni obi a odem ho a ebia bebasa osonya me no ne dadan ne oh na se tora bia no ne da afisa okofa again 3 days bi again tu kwa na obeda me dem ho no wan no enti da so jam se 5 years no me ka me cho mama wow 3 days ne papa ka chen so oncheche na okan ya wanche osiso waye na adwen so obewale mienu a wonche na ha 1 week ha 1 week okan ya wanche enti won so na honam ye oden oh me de na ha me oh kan okre obi a ne bem o ne how many years enkoda nsiemu a na obi abeje na how ana say asama ha de ha me pa enti na o feel what think cat say one ma won chen no na ho ye o sen say obi age wade pa boss obi be ma bi wu ya wada ho e mesu gwaguti obi ade peko da mana won dia dia say enya ne ya say tedua kese na ode wo so na ode ko enti na ho ya odan kunu one na bobra nkransia na akire obi aba ba je wade pa boss na woda na ho ya wo sen won ya basabasa won nya feelings bia o ya ona na medi na medi ya opa e ma me be ye tantan na ya ona wudi ni say oba bia ba ji wukunu na say waje no kura no sa ehwe na ohwe no onhwe ti say de ne ye ni no subiem because a week no 50 cedis in Kolansi mama na wo ye wasede sa wo ba e wo bra wo kofa mpena ni nyina na de na abufuo nti e ma ne bi wo ho na abufuo nti no Dave ye beba wo nchen se bibi ha wo obetimi ama wo nsa so na yakwa no boko na ye ma wo dam bese be ni gidigidi wo hase no na enye boko wai bibi ha wo ama wo nsa so ye be ebrepa no ye be mo wakasa se bibi nso nkoyi a ebreso anu wakasa wai aha me dase enti na oma won che kola na 50 cedis so na no de ma se chop one impu ne nke ba se de timi cover me ne kola ne pan kan ya na enye me ya wo de wadi bi enti kwa nke nkwaje na ho me kakra enye sa ade be ya on there na se antini ababa we bi no obi ko be ma ne boy obi be je no wase ye che no mo se
me pass here. And plan is what pass here. Or you're an factory no. I don't know what's with the so pass here. As you know, when I didn't call. It's one no get chunk up. I can't cry. Now was out of to I guess I'm more. The friend is sissy. Friend I asked one a banana on a son and cabe. Ah, A son a aha, not what they are day. or the age of money. I grab Pessica. But if you have no. Aha, yet you. It's never fire so one channel or one channel. I feel more on I mean your master to say Ira. Me pants yila. Kaka asa okasania eteko. Me pants yila. O draw so yila. I feel me mpaboa. Mpaboa srepes ana se de yin. Dem sise ofie na Kumasi medi na bi. Aha srepes eno so baako. Ba opie to baako ayira. Mpaboa baako ayira. Ene me ntoma me wo me ba last one ntoma bi a me pam ye. And also ne down no. Ntoma fufu ana se ntoma yisika de ibia. Me fa se ntoma fufu ana sa. Okay. And ne down yila no so. Ne select na yila. Na kata so ne top ne de kaban de na wo ho. Wo se me ka say. Na down ne de ko. Nti last de ye mayi pa mayi ntoma na ma me after me se me mla yie. Me offer back one with me mla ti me my madwen se me beyi na bi ade ene me nye pe no mama tailor fo aya mama okay ti me ko hwehwe antuma na ma hu ba ne ka se ne yam na ase me so da na ase obi awura me dem ho no wura na ase oyi ade me ma ade a me fa ase mata ade a na me dwen ho amante ase nti ne be 4 days so da be na ma me frɛ me a mama adwen ba so ko hwɛ mentom ayin tuma na mahu o da ya no hu ni pakro na nim na ye kunu na wa hu na nim e de me ka se me hu na nim ana me bo da ye mu okay aya wota so da ya ma ne bem me so da ya ma ne bem anokore na asem na wo kan nyina nko mpanyimfo bi ti o mu wi a o mu hwe honhom mu asem enti kanokore wa nya se be ma na ya yin ti wo be ka de nim to ne so da okay enti e we enti me hwehwe entoma no me ko hwehwe entoma na mahu and me catch us in Tomaila, na men suspect to be a say, or no nafa. Because said ye me beer need them or count, or be a madam or apart from all. It is a my dear one I mean bisano. It's me catch us in no cram catch us say on one alpha, or can't them clam in on one a phantomano. Make an all sereme. And I'm saying me come and bless them now all serene. And also I then yam na me fine, I'm so bois. Me de me tu me mu ana de me hu ne se ye won wafa na mpla ma so da be ma hu onipa be ade na ye won na wafa e ma hu de bete ye wo enti na so sisa wo fa de akwa ye den me mum de na me hu de ofa de no koye be me ya bo asante Dave we are not sorry am aba bet na makonwa no so na ne di nkomo me sinya abotre why ye wa hantina de asem na ba ye be hwa ma no kra da di why be me oba ye ma bone voice na ma wati o say wo say o de sa na ma na ekwakoye wo sikedo akokun ene wo ma ne nyina wo so say na woni ma de kode a wo de koye o fa asa say na minim de o de koye okay nti brebe na wo hu ye na de na wo hu oh yeah o fa ye na me ba so no o ne ma me ne papa ka asen kom yenko ye nyina yenko ne yenko hwehwe ena ma me ka che so ntimi tutu an ma ho fa nkokire pani nti so mo ko hwe ne yeso yenko hwe ye di nti mo ko hwehwe me mom de me ko ma nko hwehwe o ma me gitu mu so mba ko akohwehwe no ade na yira osusu se be ma na afa ena be ma ne papa na ne ma me se yenko ne yenko hwehwe mu nyina mu nka ye ho na wani sem a ye ndi nja ne nyina yenko hu de atwiem ena o ma me se enya ade obeye ontimi tutu anu ma ho me kire panyimu se de eno ase ne se be na ase ne se wase me wofa no yo hene o yabusu apani iti ono na ye se asem na ekoye ne mu yehu se me nyoma yira ne de me ma me fa me mla ne enko hwehwemu ne ehwe na ade na ehu enti me bisa se o ma me abefa ukọ okoye wadi se ho me ko me almost 2 years dem 2 years o ma me no wofa no mo ka se mo ko hwehwemu akohwehwem mo fa ni podi e ko yanche no wiye be ma me de oso ko hwehwe o hwehwe ne so me kru ne fa so ntimi nka sa asem no
because asɛm si wo ho maame wo ho ɔno ne wo ho ne papa ne maame wo ho mo sɛm nyinaa mo nkɔ na mo nkɔ hwɛm na mo hu de atuam na maame sɛ ontimi ntutu anoma ho mfa mɛkyɛ ne misansa anoma be ni ntino ɔno nkɔ hwɛ ne diem na mo so mo nkɔ hwɛ mu de ɔkɔ yɛn so ɔno nkɔ anekɔ ne kwan na ɔno ne kɔ ne kwan asɛ de ɔkɔ hu yɛ no ɔbɛka de ɔhu yɛ ne de wahu nyina ɔbɛka yɛ ntimi ngin di saa o nti so ɔno kasa abrantie yi ɛna fa yɛ yɛn ntimi ngin di saa beso de me gidi pa so ɔno na fa because di enti na osusu sɛ ɔfa wo yira wɔ ne watena wo si JHS ne wɔ fa wo ya wɔ ne wabɔ bla motimi ayɛ mpre kwa sidan fine wa fa wachi akwa akɔfo ɔba foforo na no na osusu sɛ wɔde wɔ nneɛma na ekɔ akɔyɛ dɛ me mom de ma adwen amdwen sɛ ɔno ayɛ sika na ɔde kɔpɛse nye sika de pa na ɔde bɛkɔyɛ bɛɛ mɛ wɔn so akɔgye sika dropen me hu so akɔgye bi pen awon sɛ ne papa agye sika dropen na ne nua na busua mo bi agye sika dropen me hu ne papa na ne ma hu ne papa na ayi ntimi kan ne papa ewe me say wo ba ye no beto ne papa no sɛ de unnim no what say wo ba busua bi ma ye bi sɛ mu asa ne sɛ nkomodie mu kora bɛte bibi what say yese o ma busua no bi akɔgye sika dropen papa de mente hwe na hwan na wo te bibi fa ne ho nipa bɛn no ɔbɛn we ya yeso akɔgye sika dropen ana sɛ de na wo dwene yɛ ntia yɛ ɔsɛ wɔde nneɛma no kɔgye sika dro ana wɔde kɔgye sika dro nneɛma no fa sɛ nye sika na ɔde kɔpa den na ɔde kɔyɛ saa na me de me ma adwen yam sɛ nye sika na ɔde kɔpa wa hu bɛ mɛ sɛ ɔsesa wo nneɛma da yam na hu sɛ obi fa wo nneɛma na mpania pa wani ba ho so no na wo nneɛma ayira ɛna bɛ mɛ wɔne wo nte saa because wakɔ akɔfa ba foforo ɛna wo sɛ wɔno na afa mo mpata mo wɔ no nkwa na mote ho na nkɔfo tete ho nkɔfo tete ho ohun so obi ade ayira pen David enti there's always a first time to start charge na wo dey bo be man no ye ngintum wo hase no enti wo betwe science na ya to aso eno de ma mentime ntwen san ontime ntwen san enti wo nkɔde wo kɔgye sikaduro me de me gi tum se no kula me da ase ma de ti America sa no okofa oba no benya otan kese pa de mame okay no mpema ni mu mpo ahwe se me kasa se mpo na ote me kasa no hu de opeso oyem obi a wona na tena wo mamu nsia no na wo kasa ye ne tan wow busa no okofa again maduane mpo ani bi da me no aduane di si na anim so me de na aduane si table so se ya oka chem se de maduane ma ammoa mpo ni no nipa wo eh ade aba asem nie oda aba wonu wa wonsia no no aduane ma no osesen me ode ma ammoa mpo ni no nipa wa bedi wow Radave mama ama bia wa yi no kra dada no kwa nka me ba ho ama nsa so kra nka me ba mama da bia ya na me ka se oye oba wo mpe be ma ka de wum e de ne wom ka kire ye adi asema wa ka se onu aduane me nu aduane me nu obi ko afo ma nya obi friend kwasi asia sabi ni mi twampra ko aduane e wo ne ho nti be kwa o iboko ko na bibia me boa no o ma me mankani e ma me di mankani ba afie me bebo mankani empesi amene nkwala ate hu ayedi o se ma fa ne dale sen ene ne na yoa o fa aduane hwegu ye ma ba so ma mi ya na aduane biem ebesi ne na wo se die benti ene wo hwe aduane na mankani hwegu ye so o se me mpra ne di mankani na ma me guy na akofa no sa na o kan na guy na friend say e friend Aisha no ekoko ai na ausranza awo da mo say udi nkontomre nkwan kra na say ye friend say katikontonko a odi form na kan mo ni mu nua mo say ya na efo no ana wakopa abekwan nyesa oba akoko se mo na ti say ma me say wa na ma me say akoko e de no ti say ma me say wa no ti say ma me say wa mama pese yo de no ti say ma me say wa me ba cho ma me say wa ye kokko se nan aha aka ne ye aka me kan say o de be wada nkwa pekoko obi si akwa pekoko nkwa pekoko ana ye dai wase opena no Aisha na de ama wo mama e wo bra enya nokre ana wo hwe aduan ne gu ye aduan gu fo mo bla nkwala ne se dem ma nkwala ne nyina so ai na so ayi e ma me ko bo me papa ma ne me do afọ wo ni kokko sa ma pa so ma mi ya no ai ya no ntina medua ma we ma pa to asam na okan that time ma wo me ba na me ka se ofre na no oyewe o baketo ano that time ma wo no
na ne kasa ne yam ose ne maame according to one ne maame ne side no ose ne mpena ne se wachia ne maame ne maame anye so na aye omontokwa ene ne maame se utimi hwe oyere no ma onye ska mpena no de hwe nti ne maame kasa na oba afi no bebisa me nti me nhwe ona me so obra ko fi ahia no sisa sa ahia na me maame ne hwe odi a amafo se maame ne hwe maame ne hwe se me maame ne hwe ampalampa de ana ye kɔ na me maame hwe obi amawo 2 weeks na watch me no me kunu ka cha me se me koma na maame hwe me kunu na hwe me biem e ma ne maame fle me maame so omla me fa me na me kunu so hwe me nti maame ka cha ne maame so ma ni 40 days na kwa ne wa akola ni susa 2 weeks pe pa obefa e de se ni akola ni fa ma be ko ni mo bewu nti o se na o ma me nye 40 days na pa 40 days ne so ye na obefa nti ho no ne ga ne akoni kro mo de menken enwo kosua so o se me bo no ti aba na o de ne man be si dem wo na o de ne man be si dem mo me ka chen sa ne ma we de me ma ono ano wo me dance so be no ade ne ko fa o dance na no a so ma me chopon ne umpna de aduane aba no be no me dance mi de no kure nyame no enye adwuma na no de me kora nka me yesa eti no kure nyame se enka no kure ono no e na adwen sa agro na midi oba tan a wo ache me koma be 2 weeks pa me wo ya wan hwe mi biom sa kopem 40 days ama be fam na ampalampa wan no aduane no wo me dance wakoto dance abenoa e wo silver ene me ka to say o ka so ma nya wakoto dare silver foforo yeah ene wa benoa o silver nim ono o silver me ka chen so utwa makono na emom hwe no wan hwe hu na hu mayu wanim obetimi atwumako no wayu wanim ende okoton ka te ne enya enfree gan ne yamanimu bi na enwo ne de ye gan na de baaye ntimi pane to mo no wan hwe ayu enwo na enu egu wayu wanim so hwe hu ne gu ayu wanim anya meanum ne kule just me hwie o so asa opema so se menu akwandu ya odi machi yo mi di na chi yo wa kwadu wo bankro no dwo machi o sister asa mo ya kata eti ono o chia makoni we no onya enwo no nane ye onane wo no hwiegu ayu wanim era ono na makoni awaye no so me ka chen sa asama me kan wante se o kas me hwie adwan gu ya mbo na ma ayu wan so me hwie makoni gu ne mpese na wa bone won se ba me hwiegu hu ena me dem ma ena afa ayu a me fa ma ayu o ko uhuru mu me uhuru mu e ma nwoni nyina afi kama won say ya na nwoni ya na bi lines ne ya na bi akohihye o de dade twitwi ni nyina asa mbe ya dio eti me uhuru ayu wanim na bi kosi hu ba onim se o ho ofe that's mama ni pensia no de wo ma ba asase so but wo na abaka safe no wo ba akwa na se onwo ekulada wo betimi aka so onwo da wa ya de ho ofe wate wa sem so eden ne to da bi so asete sa de a kayasa na ohuru wa yu anim kama de ko ti wan hwe aduane ne but o kas me hwe gu ama hwe ngu enti o ko fle mo mienu mo nka no kore mama me say me papa opa me on frère me papa wo papa number no fabla ma ne papa me hwe aduane ni bi na me be so ma be hwe to bo ase why na be hwe aduane no anti ama be hwe is ma ya wa be hwe omo nyina won tam omo nyina be hwe omo nyina wo yele enti ya ma ho na ba ho me papa me frère me se wa oba ho be hwe ye me se wa de wa ma ho ba do masa me se why na be hwe aduane no yesi ye no me papa okay me papa edua o papa duane ye friend say bla asam na o kana omo abehwe me koye no ne me say nya o koye asem wo ko aduane no wo se wo hwiegu ye wa bla na ne nkwada ne nsadem amudi eno no se na yuwa ne momu de enwo na free srem ba ne pa de o ka so ba na gu mu a na wo bo enti o hwiegu wa pese no wo silver ni enti wan na be hu se apese no wo hwiegu foma na se o hwiegu ayi na abomoni gu ayi papa be hu ye anti ama be hu ye ena anti ama ne ba o papa mu de wa hin me papa nkasa ma pa so obo ane papa mehwe anti ama pacho anti ama ne number we man menini number oni anti ama de menini number ye ntwa hongu say o say o koye no o maame abefa wo ko o de so de wo ko gisikaduro enti o maame ba wo so de na chiko na ne mansia no wo de adwen bi ato mu tirim say on papa de wo mu kwa akoye sikaduro enu nti mu obi ensi papa enche frɛ kra no
wafra wo se opese bia wone wo kasa krampo na wone nkwada ne kasa na waso no be no enukure be no na ade internet sa eba ne sa ma but onukure wo mu ni ye okono wa mai ebi alolofia na akola kan wo kono o jina ho bi ni ya sa ni ma ya clan so o clan one be mate to bo ase me o clan one be mate e na wo ma me aba ho e ma me ba wo na friend say woni ma yira na ma me ba ho ana oh ma me na de o mlo no ka che me se me mla yi na me chance ma de we na ide ayila na ma hwehwa mi hu e no se e na watena ho a ejoya no se sa de ndi eye hu me se enu ntire ma me ba ye ntwa ne tia na me ma me kobo me wo fa mane na me wo fa se e na sa de a omla no me fa me mla na mo nko hwehwem ne so no ne ba kwa enye yi da bi nti ono that time so ye koye yi nti se aye ni ma na ye ko no fa so bai okay nti ono no ye se si ya ko no e de nya wo beba ni ya tena ase na bi asem a wo ho no ya ka no ono ye hwe n'anim up to enne wantima ansiku mo ko ne de asem na ma me ka kire no ma me ka kire ne se ye ko so mo ko hwe mo mo nkonko hwe so ko hwe de no mo wi a o ma ba o ma me anka ncha ne se mo ko nti o ye be ma wonsi ho ma me anka so ka kire se ono ye ko so ko hwe ono ne papa na ye se me ma me ne yenka ho ne yenko hwe na ma me chance no kuranya me anim ne bla na asoma no enti ontimi ni echi omo achi enko hwehwe ade no enti ono nkwa hwehwe yeso ye nkwa hwehwe ye de enti so omo ba ne de obi akohu ye no ye de atu dwane ya enti nkwada no e no kresa omo no omu nkasa ma ne nie ye ko e be 1 year ko 2 years ni ye ko e be 1 month in the offer na offer akola be 1 month 2 months mo obi a 1 sidida na ofre na bia me kwa akodi me pass ma me asoma sinkasa na bia me ni ho ofre also anything be percent kwa ma me ni we nkasa me simi ni ho ma me ni we nkasa me se bia da se me ba na ono ma kasa enti won so no wan fra was that time no ama na woni fie that be bi obefre bia na ni bisa no Sunday me wo fie no me de momo me de mano no ne kwala na enti ble twato a Dave me pa chow me kwa oni akula bi ankasa da me bisa da me ofra mi ane me wo fie Sunday me mama no ma ankasa be 1 week ai omo kwa ya no asende omo sika se me pa chow da me mom wan si di adentia dentia me mom wan si di dan se o ko no mo ba na sama na o ka no na me wo adwuma mu edienti ehwo na twa enti a me mani sika okwa wankra unti no na me friend nso a sebe ni ma me agifo no odi matem me wo voice ni bi wa enu nti na me mom like man send o musika enti na enkwara ne de ba di owo ss ndẹ ni me fe no enkwara ndẹ ni me pon ho enkwara ne di watem di owo ss ho no okọ school mu ho ekoka kire teacher fo ne se me di akwala no enkwala ne kwaji sika duro nti me ba akwala mi kwaji advisi bibia me ba school mu ho a me omo ma mi hu akwala no ma omo enhu kwada no wo se be ma oba ne koye na oma wo kọ no kra wankra ena wo koye nso ma ne nkra ne nkasa no ntino ma omo sika enkra no omo ye wo dai bo ne be no omo de ye o ene nkwala no sebe me ana me ne nyina na ye den e wo nkwala wo jitu musa de enti na wo ma ne wo musika de enti a me ma ne wo musika no me ma ne sika na me ye sika e yo ba me frɛ na ye den adi sika ye den ade wo send sika one fla wo send enko mama de enti a me send sika ye se oba ne ma me asema o ka kire me ama me send sika ne se da bi tobo o say just a wo frɛ na ansa na wa send sika na mbisa wo say se wo send wo bi sika se one frɛ na ansa wo send ya enkogu ne number no so ana wa bra wonim ne number no okay ebe kogu so afi adai ebe kogu so ne se wo se me frɛ wo kire wo se ma send sen ba sa wo send ya obehu wan die ba wo me so obehu aha ntia de na si kwan die ze ne me kire mu de si kwan ne ye se ono adwen na ono eka ede to me so ana de ono ka no se me ede ni kwaji sika dura na we no eno ene ma me ana eman kwala no mintimi no omo nkasa se be wodi ade emu obi no ni akonte ne nka ne nkasa wodi ade ne ma enti se no wo se oba na ya ade ama na yo de asamato so nte no ema wontimi nsende sika man kwada no na wo se wo so saba ase no se opesa one nkwada no kasa no ne sen enye se oba okay
Ekwada no wo mane wo mu oba na yade wafa wanse na wabufo abiri wukuro wasa aba ha se opesa wo ne enkwada no wo mu ntam ye fine meanwhile wo send sika no so ebekọ e de si kwan mama enkwada no mu ye obone be enkwada ndo obi anya me hwe afa de tina so oba na yade na ade ho ntansan ekoso enkwada mama me mfa ho ntansan mo ade tina wo send wo mu sika e mo mu mfa ni die mama de ani wo mi mu a na ye me ya sa akasa no a ena me say wo sole a wo didi wo se wo mpewma ade nti wo mte wo fie mienu nti wo mu nidi ana besa ho na hwe wo ma wo me pese me hwe me ma enti ade na fie mienu na wontimi nsend sika ena ye pese ye hu se wa fom wo nso so apacho ne yenkwa yanim ne yentwa ne tia wo hwe na fom nso so a yemfo so wa yempacho mama ho ma nyi ni me jetum abusia ya de asi ma Mary anti ansa na ye beba wo ho no me e de asem na wo kan se wo pese wo hu nkwada no e de asem na wo ka kwan be so na obefa one nkwada no ebetimi ahia na ono so so wo mahu se ne papa no no watimi enya ne mahodo ana se nkwada no so enya ejado bi di ama no otimi ba be hwe mo unsi ne kwan na se wa wo na wo de nkwada ne nyina kọ ho na mpanyimfo wom o se nkwada no pese bi betena ne nchen say omo e betena ne nchen bi sa na nkeso na obeje o ma na omo apagya kakra na obeje na so mu de wa he na so pese o de ma no se me ma bla hwe o ma nketo na mo man na obeje ane u se beje mpanifo na ko na me ma nketo na me se akobla ko titi aho no hwe o mo nketo na oba na hwe eyem enkola nketo na se be ma na hwe enkola nketo na su ja akola na ka kire ni wo sen afi no ko 4 years na akola 4 years de ana pese be ma na kwotete wo ba 4 years na me se su nkola na nketo na ewo mu no nketo pa na ye 3 na ewo mu enti nketo pa no 4 years na sen 4 years na 5 years ono we no kronya 4 years me mu no benya 4 years anyway 5 years anyway 7 years enti oje de o enti de ahe na pesa woji wo mu mama me pa cho minti min ka se enkwala na ye ko mo de me ma me de ba ha ne se enkwala me ne wo awali jaye sebe enye me nkwa ne bi ato me uja awale a enche se enkwala ene ma me ana papa enya aka de mi ya pa ya kwala pani na wo mu no me ma mi kunu ba ko a na o wale no sebe ne nsetwa o fa kwala eti se ne ye mu ba o kwakra bibia na o de akwala ne ye papa yuye me kacha kwala so sikru mu ha dia enya kwada no he say wo pese ye bra na ekọ ye nsa ntoanto abiem wo se enketo no pese wo mu ye den kwada no pese oju wo mu bi ana asa wo pese bia wo kọ hwe wo mu ana bi besra mama se na ne ma me ni gina fon so kacha me si me be ma me mla ho no sebe me ko ho mi nya ahoden fo ni ma chi nko ho enti se oba no o friends ye friend no nya de de me pese ye ne se me pese me kire oba no na busuan na me so ma busuan se oba akofo ho ba awurija ye de ti me ba unti mi nka se first ni me ba nie onim sa wonya be ma